love and justice, the two greatest commandments. Ose odo ne atentene mmranse mienu a eso para ye anase esombo pa. Abusiafo na otwe asan abeto ye de asida ni kabia be matwedi ampo Nyankopon sanse nadom na wasan maye daso eti enkom minum yi se ne oni yen adini ye no sara na monso onimo adini ye kwata mu nyina no ye no esua Onyankopon asama yatendin Onyankopon edo na tentene ye no waye adisua ne bebre ene ye pese ne ohwe ne etoso adumie no atifi asem no ose Onyankopon anase ose odo ne atentene ne mrase mienu a esombo pa ye twa mu abasisia. Yesu Christ de ma very near to me some ransom I can sister one more mark on atu they say ya lawyer for no yes ba na be kire say yes ye wo point for any hunu na me nua me ye na oti ha na wotia me na se me ntua fa nche wasa fra ni misia nyanka mo broafo no na Yesu ani hu ebi okra ponye realize say bia obi aba asori mu ebia yehunu say bia we ohia ni anas abusiafo adofo no mo amohwe ni mo amutie nyina no yebema mo akwa aba na afi yada mo asesron kokwan so se de biarada mo de mo fidie edit to London Ghana memenda kwanwefo Sabbath school na afi trosem emu pense mo ne ka se Onyankopon enhira mo mabia mo bia mo no abusiafo onkoso ara na ombo ho ban yenso de biarada yebo empire ede mamo maboafo no aye krado yede adisua etoso dumienu na yede bro baransa na no me nkutie enyum Free Church kwa for home brasisia.
ya church kwafo ase enwuma omode edi edition nanu edi amaye ma memfa sa akonya yi na afi memfa enfa asida PC memfa ma 3ABN TV Ghana na afi Hope TV Ghana sa adwuma ko mienu oma fa TV adwuma de ato omo so omo de dawuro omo ba na se ye ka nsempa na omo so mbe yi a kire adasama enyinara enam se ya nkrankra adwuma de ntine esrew sa wo hwe na se wo mo bi ade bebo sa adwuma ko mienu esrew wo number eba begu ye mfoni nani esrew so befa na wafre obi beje wo so na kakra bia no watimi de abo sa adwuma ko yi na enam sa ye so mo nyankopon asem no atimi atre akobiase afana enyinara ma memfa mani emfa hwe fidie mu hase na afi maboafo mo beboa me de adison pensem mo de abra mo yi mo de akyerw na afi wi editi ani adison mo me de mo sonfo Bismarck Mensa ende yehu adom me wo yenua John Mensa Thompson eka me ho wase opani ye mo akaba yenua Bismarck eda asese ndenso ye tonsa fro watimi aba me ko manimo Foster Chum na eka ne ho wo ho no opani wosa ye mo akaba enyaa masa eda asese ndenso ye tonsa fro watimi aba na afi me ko manimo Eda Frank aje na wo ho no Eda Frank ye mo akaba yenua me da se send se to safro watimi aba na afi yenua pani Harry team so na eti etono pani ye mo akaba yenua Bismarck me da se enen so ye to safro watimi aba and ye yensi etina se na me ma openi Thompson emompaye my mompaye na metumfo umada wase ewonde de so ne waye se wa maya kwenya se ye mepensempese wo tresemu aye wunyame wasem ye ndie ni asem bia eka enu ntini yesro se mo nkronkron no embeka ye ho na se be free ano aba no enye wunyankopon wonsem obi biara so na so kra bia obetie wunyame wasem no ma onya bibi emfrimu na te bia owomronya rehim ewomu se ne kra abotumpa empagya no se de da so asa onye ne da so ma wasem no entenetene ye ne ntume tenase entwen wasafe ho awani ewo Jesus di munti amen amen good yenhye ose odone atentene ne emranse mienu esombo paani but yenhwe yenka abosem no ewo 1 John chapter 4 verse 20 yenhwe sene oka no ho John ngoma edikan no eti nan mu adwenu no yenti asem no yeah enti radio asem na obi ka se me do Nyankopon na otani nua otrofo na nia ono ni nua a ohunu no be den na obetimi ado Onyankopon a ohunu no amen amen great abusiafo ye behwe odo ene atentene se ne edition na tifiasem edemayo eno ne emrasem mienu a esombo epa onembe ya adwen se yo irisimu se emre bi beso a Onyankopon se ne atanchia ne asisie ne niema si kosi emre bi beso ama Onyankopon aba be yisa ne mewe nyina afiro eno nso ekire se ana se yebebise ho se nunti onipa yete ho ana se Christopher yentena ho kwasa entwen sa emrare ye ni bibia yenso yebe ya ana se Onyankopon betimi afa yenso ama atanchia ne asisie ahodo a ekoso no ano abrae ase ana saa na otwi mu ye behwe se ne chosem no esi eka no na afi yenso dwumadi e wosi edi efa atanchia a ekoso asisia ekoso so yehu bibi saa wosi yi ani ana so ye kase ye Donyankopon a na na sekere ne sen na wose yenso ye den yentwen ma Nyankopon be yisa nema we nyina mfiri ho ana se obi esisi obi a ye ani yenye ne den saa adisuan na saa ene ana se na ahwi mu na ye ba behwe watu ne din se mransem mienu a edika saa mransem mienu a esombo pai menu mienu chefa ben ene ewo eka anase yefo edi efasa mransem mienu ansa na Yesu Kristo ede atemu a edi awie no aba timabo afon no ebeboa na afi yetimi ayisa ansem yi ano abra ye hwesa adisuan enwunti ye fa trosem no na nso afa trosem no se ne be ya ye kan ya ye nso betimi akan edi
adi achire enti yenhwe ne edi kan no the two greatest commandments commandment be ya mransem ben na o ka say the two greatest yenko Matthew chapter 22 verse 34 to 40 yenhwe se ne Yesu Kristo answer lawyer ni bi bibisa no question yewia saa na osikani bi nso eba Yesu Kristo nkyɛn ɛno nso yɛbɛkan na ɛno nso yɛahwɛ anu yi a Yesu Kristo de ma ɔmo ne yɛtumi ehu saa mmaransɛm a yɛka ho asɛnti yɛndi kan hwɛ lawyer ni question okobisa Yesu Kristo ɛne anu yi a ɔnya no ɛwɔ Matthew 22:34 to 40 no right enti radio asɛm na Pharisee for no te sɛ wɔmua Sadducee for no ano no kohyia faako na wɔn mu baako a ɔyɛ mranimfoɔ bisa no de so no hwɛ sɛ kyerɛkyerɛfoɔ mmran kɛseɛ ne ne wɔn na ɔsɛ no sɛ da Awurade Onyankopɔn wakoma nyinaa mu ne wɔkra nyinaa mu ne wadwe nyinaa mu yei ne mmran no mu kɛseɛ ne nea edi kan na nea ɛtɔ so mmienu no te sɛ ɛno dɔ yɔnko sɛ wɔn mmaransɛm mmienu yi na so na mmara ne adifo no nyinaa egyina amen good yenhwe Matthew 19 no so 16 to 23 no so right 16 to 23 no ɔse na hwɛ obi ba hɔ bɛse no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ adepa bɛn na menyɛ na manya dankwa na ɔse no sɛ adenti na obisa me papa ɛho asɛm ɔbaako na ɔyɛ na sɛ wopɛ sɛ wokɔ nkwamu a di mmaransɛm no so ɔse no sɛ nia ɛwɔ he ɛna Yesu sɛ nia ɛse iniawu nsae awadeɛ mmɔkorɔ no eni adansekuru mu di wagya ne wo nani dɔ yɔnko sɛ wo ho abrante no ka kyerɛ no sɛ madi ye no nyinaa so ɛden na aka me bio Yesu sɛ no sɛ sɛ wopɛ sɛ woyɛ pɛ a kɔ na kɔtɔn nea wowɔ na fama ahiafoɔ na wobɛnya agyapadeɛ ɔsoro na bra bɛdi m'akyi abrante no tee asɛm no ɔde awerɛhoɔ kɔɛ efisɛ na ɔwɔ ahonyadeɛ bebree yes ɛna Yesu ka kyerɛ no sɛ n'asuafoɔ no sɛ nokorɛ me sɛ mo sɛ ɛden ma ɔdefoɔ sɛ ɔbɛkɔ ɔsoro ahenni yeah amen good my pastor same free Penny Thompson so yenhwe the two greatest commandments ransom mienu a esombo lawyer ni akobisa Yesu Kristo question say emra no nyemu de he na esombo after say me I like the way we put it say after say na was silence Sadducees no and a lawyers once Sadducees no your Sadducees no Pharisees Sadducees for no na ye esikafo no Jew for no no na na mo ye bourgeoisie omo na sika no wo nsam omo na ye ka omo biye bibi omo ye na kese mu and a Pharisee for no na ye humanim for lawyers no enti Yesu asalesi esikafo no na lawyers no koye meeting ye nko trek ye nko chese ye asiamra enom ko bisa Yesu Christ those questions no and I know actually say young rich ruler being so called Yesu Christ on in coding combo in the same direction adusua be ne efafiri mu Yesu Christ anu ye na see the etimi hu the two greatest commandments et say bedase Ismark se awo kanu se du see for no me yenkrofobia omo nje resurrection indi nti wo mo de nsem bi kotata Yesu ena Yesu yi wo mo ano oba bi o ware ya enuanom 7 yeah omu nyina we obi nyina so ware oba don't be say Christo preach resurrection there resurrection ne ba hwan no be ware oba na so no be to be claim oba ne so na yere nti Yesu yi wo mo ano na akwa se sisi ano wo mo maka wo mo no atum nti say ya lawyer for no so yensu ba ne ye be kire say yensu ye wo ho nanumu ne ekobisa question say Imrano, which one is the greatest? Na trust them say na ye bibia omo de koso Yesu ahwe.
Nti meaning say Yesu no ho no question mo bi say ni nyina ye omo air test no. Omo air test no. Nesan say ono ye all knowing no ni bibia anti. Omo mo hu say emransem no ejanoma mienu so. Sansem we ne aka wo Old Testament ni mu dada wo. Say Deuteronomy 6:5. Na aka ba kwa na Leviticus so. Ne aka dada. But esan some person mo so Yesu hwe ni nti. Wo ma adwen anko ne omu nim no. Ena Yesu say eyemienu. Fa wadwen nyina, wo kra nyina, wa hoɔden nyina, wo kra nyina fa dɔ Awurade wo Nyankopɔn. Ne to so mienu no so te sɛ baako na. O se dɔ wo nyɔnko sɛ wo ho. Ena oto aso wɔ verse 40 no sɛ emransem ni gyina egyina saa nneɔma mienu wei so. Na wo mo hwehwɛ sɛ bia nko bechiche mu sɛ so Awurade sɛ nyanyam foforo bi enka me ho. Nti sɛ eno na be no so sen ebia mbokro no ana sɛ niewu. Ba Yesu bomote ase sɛ emransem no eye ɔdɔ. Nti sɛ ehwɛ kɔtaa mu nyina ne Yesu nyina Nyankopɔn dɔ, Nyankopɔn nyame adane dɔ ne di bebre akyerɛ yɛn. Nti na nsɛm we gye Nyankopɔn dɔ a ɔde adɔ adasa no so. Sɛ wo pɛsɛ wudi mranse na wudi no wudi so eye ɔdɔ. Nti dɔ nyame na dɔ wadamfo. Wontumi ndɔ nyame na wontan obi sɛnea memory test no ɛde maye no unhu nyame. Minue wunua na wehu no nti wontumi nka sɛ ɔdɔ nyame na mo wunua de wotan no. Ɛno na to asoma the rich young ruler no ono so ba Yesu Kristo bisa sɛ mede ne menya dankwa. Mse na asɛm na obi sɛ legitimate pa sɛ Yesu kyerɛkyerɛ ono so pɛ dankwa. Na Yesu ka kyerɛ nso nkono nkodi mmara no so. O sɛ mmara no emu ni ohi because Yesu hyɛ asɛ sɛ ɔka endiewu ense aware mbokro no okeka ne nyo se we die se efiri mmofra bremu na me hyɛ asɛ di sa mmara ne nyinaa so. Ɛna Yesu tu aso sɛ sa na wo ka de ne koton we japade na fa koma ehiafo. Utumi hu sɛ the theoretical aspect of mmara ne de na odisuo. Ne mo the implication say odo portion na ode be extend it to other people no. Na sa portion no anyhow. But na Yesu hu say that's what he is lacking. Enti say wo say wudi mmara no so na so odo no wo mu de a koda na di kire sebe wo mu enibi by selling wejapade no. Nsema na Yesu can deserve of ages the man say na it looks harsh but na a wisdom I didn't call enkwagye. Nanso esan say we nya sa wisdom ninti or the areho and no the free Yesu nchen e de koye. Yenso Yesu ato nsa frɛ ya ba ne nan ase. Yes. Yesua ne ho nsɛm. Wakyerɛ yɛn ne dɔ no, wakyerɛ yɛn ne mmara no. Enne de enye ye japade e na ye kwakoton e de akoma ehiafo. Ebetumi abasa sɛ ubetumi support wo mu a wo mu enibie. But Yesu is going beyond it ebisa wo sɛ sɛ ne e wo sɛ wugya bibi mu sɛ ne beya wo nkwagye besipia e den na wo begye mu. Rich young ruler no hwe position a owo ene ne japade a wentumi enje mu nto de areho ene okoe. Ebia wonso position bi a wo wonti wonso weni atra weni nton eno na Yesu ehwehwe se wobegya saade num ato ho na wo nkwagye ho nsem no etumi esipi. Ebia wonim die bi a wo ebia wonyansa bi a wo wonti sebe weni nso pani bi a wo mmohwe eno na Yesu hwe se wo so jafato wo. Ebia wo so konkonsa wedie na Yesu hwe se wobegya wo konkonsa no mu ato ho. Ebetumi abase wo de no you have unforgiving spirit wontumi mfa bone emfa nche na Yesu ehwe se wo de beto ho. Selfishness pesem kuminya bibia nanka eba wo nche unfaithfulness na nyame hwehwe se wo bedi no cry den amano eno na ade a wo se wo gya to ho na wetumi enya nkwagye na fe so nyame hwehwe se de no benya sankita hodie no e be spending more time with him. Imprendodo a ye ne nyame enya sa ayonkofa no
na nyame esiesie yen enti se bibi we ho e wose ye gya to ho a it's easier essence ye nim the greater good nneoma kese e betumi enya efrimu we ena nyame ehwehwe se ye be enti ye hwe se the greatest commandment no eye odo odo a ye do nyankopon ene odo a ye da ne di akire ye nua medase opini tom se wa ye ne sa e de ama ye toaso abusiafo odo ne atentene ne emrase mienu a esombo pa na opini ache the greatest commandments no medana say ye toaso na afi ye hwe ya share the two greatest commandments no afi ye hwe the two greatest sin bone akesi mienu no nso ye hwe se ne twosem no nso e de no nso adi na afi ye hu se ye mfa ye ho enkofore sa bone first of all no yento aso ne yɛhwɛ Psalm 135:13-19 na afi ya baba hwɛ Zechariah 7:9-12 nso yɛhwɛ sɛ bitimi ahu saa bɔne mienu yi nso a ɛwɔ hɔ a first Psalm 135:13-19 13-19 no ɛkenkan sɛ Awurade udin ɛwɔ hɔ daa Awurade onka yɛ tena awonto atoaso nyinaa so na Awurade bebu ne man bem na obebu ne nkoa na obehu ne nkoa mɔbɔ amanaman ahoni ɛyɛ dwetɛ ɛne sika kɔkɔɔ nipa ensa no enyuma wɔwɔ ano nanso wɔnkasa yes wɔwɔ ani nanso wɔnhuna deɛ yes wɔwɔ aso nanso wɔnte asɛm enso homi bia eni won anumu wona wɔyɛ wɔn bɛyɛ sanwara obiara a ɔde ne ho to wɔn so no Israel fiefo munshira Awurade Aaron fiefo munshira Awurade amen na fe yɛhwɛ Zechariah chapter 7:9-12 9-12 no say se asafo Awurade ese ni mumu ndokwatan na onipa ne nua eni no adoye ne mobrohunu so na monhye okunafo ani wisia oho ne amanehunfo so yes na obiara enwe ne nua ho bone na komam nanso wampene se otie na owoso won mati na wosoro won aso na wante na oye won akoma se awhwebo yes awantie emrane nsem a Safrade enam ne honhom so ma akane adifo no bekan no na ema abufuhie kese efiri Safrade enchen eba ye no na senya me frɛ na wantie no saa nso na obɛfrɛ me na mintie Asafrade na wose amen good yen to aso na me hwɛ Foster yen show ye hu bone your friends say commandment and asem ransom no mienu a yen hu sɛ sombo pa wen so ye hu bone kese mienu wo mu ana that's Bismarck I'm say na me cry nwanwa say e ka se boni akase mienu na che say boni bi susin bia na yes you say busa say boni bi susin bi na me just nya sana opahire na ye hu the two greatest commandments na say na o chechire mu no ihu odo fi Nyankopon nchen ne ewo ye nipa do yonko say ho ne do Awurade Nyankopon ho senya osikani no ene Pharisee no Nyankopon Yesu echechire omo no yeah na che say the two commandments no embodied in one say ha anuti say the kan Psalm no ye ohoni ene ade na won ye no say ne omo ye sa no motie because ohoni no waye oni aso oni ani oni ano ontimi home ontimi muvu enti wa wo so no
sana wotie Sir. so Yes. ana later part no yeah o say ni akonwene ade no no akasa sesom no sa enti say later part no o say shirewrade romfifo na che say omo they are separated from abosonsom ni ade no yes amri bia mo shire Yakobon e che Yakobon so eben wo good ana e kan Zakaria no so wo she ekunafo so wo she ubufu nua ene ade enema basa na omoye enti ihu ni say na che say was separate not separated but or chere difference the two commandments no yes the fa Yakobon ho a wo som bosom etia Yakobon sanete ana ne fa nipa ho a wo so wo press unua a ote wo nchen so sa o mmoa no enya humobro ema no enya odobi ema no na o press no na wo ye niam a ensen fata no eno ene boni kesi a nyame hwehwe se yentwe ho mfiri mu excellent yeah enti no se wo beye boni na yepe na so ni na ye embodied in these two main yes enu ti no so ye ni mienu na pe wa ye boni na bi enu na adisan chere se mentwe ho fi ho na se ya ansum Yakobon ye kosom bosom a yeso eni efra ya so asisi yentimi nante honhom no sanete ana ye ibufu ye nua ye tete no ye ne ya aka otie na so ne ya fa nche no ene anima ahoro bebre a bible no ekaseti a eno so boni kese emaye nti yensu yentwe ho fi ho nti wo de ba se so bi ka se odo ninia sorry odo Yakobon Yakobon ye fa ni hu no na menua me ye ne oti ha na wotia me na se man dua fa nche wa never so sen ene also nyame ohumeboda medase ofani for sa wa cheche bu para say sa mienu ya ye kene tofabo that two greatest commandment no abono tofa no wa chim mienu amaye ena abone no so abone na tofa no wa chim mienu amaye medase abusiafo se ne maboafo no cheche mu eto asu mu pa ye fe ye nko ye nimu na fe ye hwe God loves justice Onyankopon do atentene ye hwe say na yehu saade we e wo Psalm 82 yen kan kakra mbra yen hwe say Onyankopon ne do atentene no yen hwe say ne Psalm 82 express no yen hwe de why crowd bia betimi akan Psalm 82 all right I say momo say ema Onyankopon ya hoden monhuro ema Jacob Yakobon montojum na munyane mpintin mommo sankuo dede ene benta sorry 82 82 yeah sorry 82 yeah 81 American yeah. Right Onyankopon jina Yakobon asafo mu obu atan enyame ntem da ben na mubebu intentia na mohwe obonefo anim akosi munni obrefo ne ewisia munni obrefo ne ewisia asem munni asentrene ema amanifo ene mobroni munni obrefo ne ohiani munhwim won enfri obonefo ensem wonim de na won tiase esumu na wonanteko asase enyina so nyina rewoso medie makase moye enyame na munyina ye ososoni no ema nanso mobewu se enipa pe na mototo se ahemfumu bia au Onyankopon sorry bu asase aten na wo na obedi ade amenama nyina mu amen. Yes, me call Elder Frank so. Elder Frank, sana Psalm we say Psalm 82 ema yehu Onyankopon ne do a o ma atentene. Adusua no mehwe mu na no adwen e ba metirum se meto adusua wedin a edin foforo aka me de mama no se love is a verb. Odo ya de yo. Odo ya de yo.
na ohwe na afa baabi nso a we nso eye practical Christianity eye ye Kristoni a ye no dien na kyerɛ sɛ ye Kristofoɔ no eye saa desuan yi ene ɔdɔ a ye yi na di no ɛna ma yehu ye Kristoni a ye esan sɛ de ɔkasafo a ye nua Foster kan no sɛ ye kasa ye do nyame na ye nua ɔte bɛn ye no ye tan na Yes. ɛde na kyerɛ sɛ ye Kristofoɔ na agyidifoɔ. Yeah. So ohwe Yesu bra oba asase so na obeseti example emaye esan se na ye mfa emofra vulnerables men kanesa wona woni bie ehiafo ayarefo mobrowofo no ye muwo mu ewo society ni mu eninti Yesu baaye no obeyense na hose safo no enti na obaye enti na bra na yede emofra ebre Yesu se wonhira on na asuafo ye o ka no Yesu gina mu ka se momma mofra no kwan no nye den wombra menchen sabra na mo mofra de ye no ye ni bresam mo bepeden wa ha enya mofra sam ne ye nanso na Yesu sa mofra ne imisia nyanka mo broafo no ena na Yesu eniku won enei koso esan se wonni sika wonni kamafo Yes. woye kunani woye mobrani woye hiani a wonni obia o twitwaje wo ya do no ye katika do memi sikani a me fa sikani adamfo me nkofa ohiani adamfo ana mobrani bia adamfo nanso Yesu pese o kyerɛ sɛ saafo no enda wo se yen hu ehan no ye ka won baita ye hu ema ye hu odoko a ye kase ye wo no ye da na di a kyerɛ o mu enti Yesu baa no twen saafo no nyina bata no ma ho kwan ma saafo no eba no wona na yare Yesu sa won yare mobroafo de kom de no Yesu hia na no ama na aduane adi kyerɛ sɛ Yesu ani ku saafo no ho enti atentia ne saa nneɛma na ɛkɔ so de nyom aduo wɔtwe mienu ekinkan maaye no enei no bebre kɔso na sɛ yɛde ba empo yasafo yi mu a bi wɔ hɔ a saafo a tete saa no yɛ nipa wɔn so esan sɛ ahokyere nti no ɔmo aka ɔmo ho amoa kakra nanso saafo no na wo sɛ ye ma yeni eku won ho na ye twe won ebata ye ho ekyere odo a ye wo ede ma saafo no nyina enti sɛ ye kenkan Yohane angoma edi kan ti 9 titemu enson kosi do a yenu Foster what bia ka wo kenkan mai 1 John chapter 4 verse 7 to 10 no oka asem bi wo ho a manage ho eyi pa 7 to 10 yeah say adofo mumma endo ye ho na odo firi Nyankopɔn obiara a odo no Onyankopɔn na awo no na onim Onyankopɔn ne a ono no ehunu Onyankopɔn na Onyankopɔn ne odo yemu na Nyankopɔn edo no eyi ne ho adi ewo ye ho sɛ Onyankopɔn suma ne ba owo no kro no eba wiase sɛ yɛmfa ne so inyankwa yemu na odo no wo enye sɛ yɛn na yɛdɔ Onyankopɔn na mmom ɔno na ɔdɔ yɛn na ɔsoma ne ba sɛ ɔmɛyɛ yɛn bɔne ho mpata amen amen nti Yesu de way be yen se na ho mai e mai hu se ye posoro ahini mu abade a ene ye momoden se betu saa odo yi ho anamon mpempi ye nua bi ho akere na oba ye nkyɛn bosiabɔ no ɛhɔ na na yɛn so ye dinsi ho mpimanim etumu ama no na obi akɔ ɔbɛbɔ bosia enti saafo no ɛhɔ sɛ ye kyerɛ ɔdɔ ɛkyerɛ wɔn na ɛno na ma yɛn hu sɛ yɛn so ye do nyame sɛ de ɔno so eyi ɔdɔ edi kyerɛ yɛn no enti agirifo ye pɛsɛ ye kan ne sɛ Yesu do atentene wɔn a wɔn mobro wɔn a ɛdeda mfiti no
ye wo bia ye hu wo mobo ye ntwetwanye won na ye ntwe won emra ye ho na no ne practical Christianity a ye ka ho asema adesua no so de tudwa de amaye no amen amen that's it eldaji wa yensa ade amaye se ne na medi kan no ye twen ema onyankopon de atentene de aba na ye ntimi nye bibia ana ye ntimi me ho kwan ema nyankopon fa ye nso ema ye nye bibia so hu se wuhia bi wa ho kire mu a we simply no we wani na akọ hu se asundwe eni ebusia bi mu a wo de enam so wo asundwe bi nti we wani wonye bibia emfa ho asisie bi ikoso a wo de oyi wani wonye bibia nka wo twen ansa na nyankopon aba na eno na mabusa maboafo no boama ye doso no ma menkoma ni na fe yense so wafre yense yemfa atentene ni nsi hodomo yenhwe Matthew wa asem bi di ma yenhwe se ne Matthew eka efa sa asem yi ho Matthew 23 verse 23 na fe yahuri akan 30 no yenhwe asem ode ma yen wo ha enkan 23 no say munue moatrefo ne Pharisee fo nyaatwonfo se moyi eme ne nunum ni tete ehon tutu dudu ema na muja emramu nia esombo no yes atemu ne mobrohu ani gidie ye na anka esese moye na munya ba kono nso akwan kyerefo anifrafo a mosone eyi inwansena twene na mommene yoma munue moatwerefo ne Farisifo nyaatwonfo se mo horo kruwa ene ayoa achi na emudie adwutwa ne edifurepe ahyema Farisifo anifrafo ewo horo kruwa ene ayoa numu kane na achire nso afi munue moatwerefo ne Farisifo nyaatwonfo se mo tise eda waka ho ɛho a wohunu eno yefe nanso emudie efunu no mpe ene efi nyina ayema saa so na mote se enipa trene ewo nipa nim na momudie nyaachom ne emumuye ayema munue moatwerefo ne Farisifo nyaachomfo se mototo adifo enaso na musiesi atrenefo aboda emu na mokase se yewo yen ejanom ebreso a anka ye ne won rimum enwie enhwie adifo no muja enwu nyame hu emaboda amen great these are very powerful niema utumi say ye kenkani nyina utumi say wo hu wom hypocritical behavior bi ya na wo kan ni nyina utumi say wankasa wa brabo no ebi ye keka bi wo mu inside ma me nko opening Harry so na me hwe sene ase wo say wafre ye nse ye fa atentene ni ensi won mo ene yitu asem we asembe na symphony ben no twakere ye mo ha that's you near Bismarck se ye hwe adisuani ni na ye ka additionally adwene aba odo a nyame pese ye danedi indeed apart from Christians and as ye ho no so omo a ye nim omo so pese ye danedi ye tie Matthew 23 na message ayeti na as said ye okan no ayeti say ye ka Pharisee one asem nkwa but wo hwa ade mu out say e ka modern Christianity yes Ubeka say a modern Christian dear or no outward looking or dear compare a tomb, which is something that's dead. But you see tomb no why you see a honey now you cleaning now fine, but inside you're dead. But you share Christianity, is that what we are doing? Say outside nedia was sorry a fair and I say one tadi a fair and see moody yendo in your cry a time kwana she mwana into a tree agency to say. Ade no lesson ne ka Farisifo ho asem ben so yenhwe se ye hu wo mu ana se ye hu nim se ye hwe suffering e koso wiase any baby a as Christians nyankopon expect say yes so ye be ye
action love. In mekano indeed say yes to say the elder kind say the love has to be love is a verb as it's an action word. We need to show love. And there's so many things as Christians if you cry point and realize say bia obi aba asori mu ebia yehunu say bia we ohia ni anase onkoye ebu say oh woni mo bia anase oh gina kwa na ha say me ba me nkohwe baby oh menya baby ama oh nso bia obi ni mo bi wa ha oh me hwehwe elder way oh sir oh tena ha say ya mama ma weduane. So these are injustices not knowingly we are doing injustice as Christians no etwe adwen abaso yehwe adehye mu so yehwe the Jesus be na say na elder kano or concentrate on all these minor things men kwala ma ehiafo ma yarefo yemfo mu kwaje. These are things that ejisane etwe adwen ma say and also to follow Jesus's role in a church as well. Three things are mentioned in this lesson: justice, mercy, and faith. These are things that the Pharisees were not exhibiting in their Christianity. The outward look, but tight. Me tight. Minim nyame adesua minim the electronic kanina minim ni na no kwana ne hia o but nyame ka say yen show our love in deed and in action. Great. Me da say opening Harry say wa church mu no eto da bi asa na ya eyeye when as a rules no we hwe akenkan say you say in fact the minutest help pomu is tight obeyi chese nto nya ye nu wi a no fi say wa fulfill all the afede na afede dishonesty, injustice ne attention akwasisie ni ade nto mkodwomu anu makokosisi nkrofo anu ma ye rich no ma ye nto ba na wabeyi hu tight oju say wa fulfill. I think say yan so sometimes so yensa once my you offering my you we say ma twa meta vida me free konkonsan ne ekwa ba nyina na yesisi ye yonkokro mpa ye mfa because ma twa me di nokre to ye no ye hu nokre associating and say ye hu in connection with sa anisuo niema na ye na reflect say azimasi na ye say no. I think say enti na me ka say one hwe abakasa Pharisee for no kasa kiro ba utum say eko yenso ya brabo a ye bo ewo ye nyam abusafo yesua ni nyina na ye famu aba na de ewo ye no ya take steps to amend those things in our lives. So, spell it out all the hypocritical acts no without knowing say nyame enso nimye so enti unse addition kuba nyina ye the two things love and justice. And then enti o person show say we are good o asafone nyame hu say we do onye enti ma nyame hu say we rather than say ipa be hu say we excellent. Yes. Great. After young twice enough young fanson and say who is my neighbor? Why name young same way. I think say the parable of the good Samaritan no ebema young husadi we ye pa young kinds of parable, a very famous parable in the scripture, but young san kind kakra Luke chapter 10 25 to 37 no young shasa parable no na fi young fansori addition so enti radiasem na hwe mrache ni bi sorry gina ho so no hwe se chechirefo menye den na menya dankwa na obisa no se ede na watwere emra no okay kan no sen no bua se fa kuma nyina okra nyina ne wa hodi nyina ne wadwen nyina do awrade onyankopon na do yonko se wo ho na wo se no se obua no yie na ye na obinya enkwa na ono de opese obu ne ho ebem enti oka kire Yesu se na hwan ne me yonko 30 no na Yesu yi na no se onipa bi free Jerusalem esan ko Jericho na okoto akwamukafo mu na opa ne ho entoma bobɔ no afe
gya no ho koe a na wato bra na eba se osofo bi befa kwan no so na obehunu no usa ne ho koe saa so na lewi bi a oba honom obehunu no usa ne ho koe na Samariani bi a onam ne kwan eba ne owo na ohunu no oye no mobo na okọ ne nkyɛn kɔkyekyere nakuro eno de ngo ene ensa gugu mu na ɔde notna ɔnoa naboa so de no kɔ na ho na ho dan mu kɔhwɛ no na de kyen no wi denare mienu de ma ɔhodan mu panin no na ɔka kyerɛ no sɛ hwɛ no na bibiara wobɛhwere aka ho no mesame ba mɛhyɛ wanan mu afei wɔn baasa imu hwan na osusu sɛ wayɛ nea ɔkɔtɔ akomukafo mu eyi yɔnko na ɔse nea ohun no mɔbɔ no ɛna Yesu sɛ no sɛ kɔ na wɔn so kɔyɛ saa. Amen. Good. Obeni Thompson, yedi ewie no, the parable of the Good Samaritan. Kwan ben so na eyi sa se bisa na no, who is your neighbor na say wine ne me yonko. Na say this man. Say de bia say me come a Sabbath school class, ade ba kwa ya me kan say ne aye esua no ese a reflect e we ya brabo. Yes. See I hear for the past best 2 or 3 quarters in there. Most of the addition by no, there are some similar themes that are running through. Yeah. Any addition about previously, make I say so way I come home asem. Nina are running through. Okay. Meaning say nyame pese ye hu bibi. Who say ye will weakness or one point be e was say ye to me a danny a free home. Yeah. Send a bear. Yene no entem kita hodie no ebetumi esipi. Yes. Send ye nyina ye nim sa story. Who is my neighbor? Me em say twi ne beka say hwan ne madamfo. Hwan ne me yonko. Aha. Ba eye ade it goes beyond when yonko. And so betumi aka say south grofo ne nyina obia eye yonko. In what sense? Abra sofo no koto no so free Jerusalem or Jericho and they attack and walk so sofo no koto no or the one side of the road and occupy the other side and okoy Levite no so ono so hu so da ho no ono so for the other side and okoy say be betumi aka so munyina free the same country o me countrymen. Yes. Omo kura etwa omo ho because of religious purity and then your manioma be a dachiri ye hunti. Yen you akra ebra we den senya menen ekwa sorry. And say we dey minim no sebio we dey ye Asia ni me ye Africa we dey Nigeria ni me ye Ghana ni. Say we dey ofrisrim and ameso me free Asante anase mfante. Enti we dey minim no hen. Ba addition no e ma ye hu say nipa sebe na onnim no. Ohun se ni nua nipa na da hwe a ohia moyi nti mame mmoa no ena okoboa no ode ne koye me yesiesie no kama nti sa Yesu bisa se sa nkrofo yi wo hwe sa nipa miensa ya hwan ena oye no neighbor eye Samaritan no e me remfi se Israel for Samaritan for na wo mo enka nenso onya humobro ma nipa we hu se nipa ne ye Israel ni anase Samaritan ni bo hu se oye nipa. Yes. Sa na wo se ye nso ye hu sabio so bi wa hu kire mu a edi kind ethnic we no ejeje se me ne fi kuro ba akoso nti me nkoboa na na se oye anase nipa ne ye masafo ba nti me nkoboa na so nya masafo ba ye hu se oye nipa ye beboa no enti a neighbor eye widow
sana me define no okay wo neighbor a widow ana say widow wa bia widow bi oti ho asabio ohia wo say wo beboa no sa nipa no ene wo neighbor yes the fatherless ejanka obi ane papa weja no sabio school po ontumi nkobi but you are in the position to help the person obetumi aboa na so nipa no mu e ma nipa no gina mpempen so bi sa nipa no ene wo neighbor strangers sabie ye nyina be ye strangers ahoho e wo obi man so sabio so obi hu kwa ahokyere mu e wo akwantuo mu a ebia na wo position so betumi aboa sa nipa no masa nipa no enye wo neighbor na boa no the needy, the poor, the homeless ye kwa ye be ye hia nipa bebre a enam kwan ho esresre obi oni baby kurada enye se abrochire obi a wo baby da o ebi ni baby da obi da bridge ase san crofo no ene ye neighbors a e wo se ye boa wo ba me pese ye kan akenkan sem na mede manu esi ye kan Psalm 146 verse 7 to 9. Ubu atema won a odi won amim. Oma won a ekom de won aduane. Awurade tu eniduafo. Awurade bue enifrafo ani. Awurade ma won a wakoto esugina. Awurade do atenefo. Awurade kura owo. Ojina awisia ne ekunafo achi. Na abonefo kwan de odane ani. Awurade di hene da Sion Onyankopɔn di hene kɔ awo ntoatoaso nyinaa so. Munye Awurade aye. Amen. Amen. Yesu ba asase so no. Enye so obeka justice keke. Obeda na di emobia hu se oda na di. Se yenso afre ya e wo se ye imitate ne Kristo eye no. Inti nkrofo mebobɔ mu di nyinaa no. Edu baby na ekomo de nkrofo bi. Yesu mo aduane di ye. Inti yenso ye we aduane na se komo di obi a. E wo se ye feed sa nipa no. Christianity is practical. Enya de ye ano eka keke. Inti ne ye wura ne be ye no. Se di nechi di a yenso ye man reflect e we abrabom. Na ye ma afoforo hu sampa ye di Kristo echi. Na ye nhyira ama afoforo Kristo so akoso ehira ye. Amen. Amen. Great. Meda mo ase menim se opening Harry one last thing na obeka church for efa addition yesua ho a. Meda say Bismarck. I think addition na twia jinsi odo ene odo ese danedi ekire afofo. Yeah. Nti yese ye man ye practical in our life. Great. Adaji, last comment. Pesa me de eka ho ne se bibia no wohwe a yen ya nkasa yen ho kra no yentimi nyi na de nkyere yen ho na kampese de akwa abonten enti yen free bibia se na ye hya ase ewofie no ebema ya hoden ama yetimi de akwa abonten na ehu obi nso a yetimi aboa na sa kwan no so yo me da wa say abusia form say ye de addition no ebe twe say next week ye de ne dia wie kra e wo kota enwe lesson 13 no ye de beto am so si utra say na me ma foster insura so e won pai era asinya metumfo e bring nyina em no oboa yen ama ye hu esinto na odi mu adisua brain ma yesua e ho ahoden no efrewo so ntimi o ma ya ahoden ntimi afa antra boni wiasimu amwa yenua na e ka se dowa e be so aye boni sara nti hu ye mobo na dumoma na kan ho ade nyina emu e da wase koso a show maden ene etifo den na wi biara hawo boaye na yifro maye enya akoma pa ene adwempa emfa nsomo enhye odien munyam e wo Yesu din mu amen. Amen.